Ye madwene say, ye maame no mo, ye nua ma no mo, ye papa no mo, a omo kunu ene omo yere no eje omo hokọ no. Me wa ha se, me den sa beto ekunafo nsa ye. To 30th November, Skebia will send there a bro $50, £50, 50 euros no. Lemfi say obema cashback of 1.5%. On pay na open day. Lemfi say and so Skebia will send it to December bia so no. Or mao 100% full refund. A Lemfi no. I say just try to use Lemfi if I send this car e koma wadofo a omo Ghana nyina no. Na stand a chance say scanner would dey koni nyina no say draw ne ba na owene you get all your money back on pay we na open the Lemfi pay na ebetimi ayesa kai say obe download the Lemfi Google Play Store and I say iOS ne kai say Poleeno me na me catch you use promo code Poleeno POLENO say your first time so Lemfi ebesa acho bibi for using Poleeno promo code. Lemfi is all about gifts. Into say we gift to our daughter. Na Lemfi so a gift too. Thank you. Hello, Reverend. What's wrong about that? I appreciate that. Be there, sorry for the food. Thank you. Hello. Hello. Welcome. Thank you, Mama. Hello. Oh, hi. Good to see you. Be joy. When I open a wee and check, Bless. Hey, Mama said me. Hey.
ene da Awurade aye yenu aba mo ba Emilia opese wone mo ehia na enkomo e wo ho no wone mo edie wo bronya brei mu na baby enam bia nso no yabɔ mpaye e de yama no tie ne ye frɛ mo a mutumoni a yenu aba Emilia wone ne maame sele na mponsa eno mato o monsa e de afrɛ ti ansa na no yenu aba ma what is it Hackman ewa ha so hu obeda bibia di na esofo panyin nso wo ye ntemu yi de ekosu bia no nso no odi nani ahwe na wadi ho adanse de ama osofo panyin a ohwe e parish yi so nke se ono aiba na bibi nti wontumi ama na ode ne nua kuma se omahwe akiri emfama se de be adwumadi a yedi nyina no ebetumi aye kamanti emfa nsembo nhia ye nua Hackman koku bibi that's it. Abusia kron yemamu na kwaba na dwumadie bia no ye nyame free mu a enye ye bradru say ye hya ase say ya hya ase atete ho a na afei na dwumadie ne yedru ni pompon so ye be hya ase ankasa enti sabre beto nsafre ye ni aye sofo a owo ye ntem Reverend Father Vincent na wodi enim ama yahye dwumadie na se yemfa nsembo enhia Father. Any day my sorry na yemmɔ mpaeɛ into yɛnhyia mu yi ɛnhyɛ Nyankopɔn nsa. Agya no ɛne ɔba no ɛne sunsum kronkron no edin mu. enye ho Yɛmmoa wɔ Awurade din mu. ono no obo soro ne asase Awurade tie yɛn mpaebɔ. ne ma Yesu frɛ nuru wanim Agya pa wo ma yɛda wase. Wɔ wadom wo nhyira wahumɔborɔ deɛ wode adom yɛn nyinara. Yɛda wase sɛ wama afe akɔ aprɔ abɛto yɛ afie so na wama yɛn kwa ne ahoɔden a yɛtwa ahyia mu ɛwɔ wo nase ɛnnɛ anɔpɛ yi. Agya pa yɛda wase sɛ wode yɛ maame Selina adom yɛn. Yɛda wase sɛ wode yɛ maame Miss Emilia Brobbey enso adom yɛn. Na enam wɔn di mu nti yɛhyia mu ɛwɔ dandua yi emu. Yɛsrɛ wa sɛ wada Roma deɛ yɛbɛyɛ wɔ ha bia ma no ɛnhyɛ wo din animuonyam. Deɛ oma ɛde ɛbaayɛ deɛ wɔde ɛbɛkyɛ ma ne nyinaa mfa nhyira ɛmrɛ wɔnom. Yɛ mfitiaseɛ na yɛ awieyɛ ɛma yɛnhyia mu die yi. Na de yɛbɛyɛ bia ɛnhyɛ wo din animuonyam. Oma yɛbisadeɛ nie yɛde fa Jesus Christ so ɔno na ne oni sunsum kronkron no te ase de hene wɔ mmerɛ a ɛnni awieyɛ. enye ho Wɔ agya no ɛne ɔba no ne sunsum kronkron no edin mu. enye ho Yeda Father say Father nyame onhiraw ebra ya to nsafre obade no twediampon na obeka ye hwen yenim say bia ye wei eye obi fie ai bia no owura enti meto nsafre ya so panyin a oda asafo ya no a ya ba abesue ne so na ya ba ne fie na obema ye akwaba ensam yemfa nsebo enhia asopanyin Mr. Thomas Amankwa na omayen akwaba Yankwajo ono onyu nso ne de na nso jo se de be ni hu ye hu
Good morning. Good morning. Pamochome morning. mamachi. Auntie, any shame waha. Thank you. Ye shame waha. Ye nyina sorry penya mayati asie. Ninti a ye shame waha. Na teachu nipa teachu na obeye yadoye no. She is Emilia Brobbey, a talented Ghanaian television presenter, musician, and actress and entrepreneur. She was born on January 6, 1982 in Achim Sedro, Eastern region of Ghana. She has made a name for herself in the entertainment industry. Emilia grew up in Achim Sedro and attended Achim Sedro Secondary School for her O-level education. She then proceeded to Presbyterian Teachers Training College, where she acquired teaching skills. Before becoming a renowned actress, Emilia worked as a teacher, instructing in agricultural science in Obuasi. Emilia's acting career took off after she was introduced to acting while still teaching. She has starred in numerous Ghanaian movies including Asantwa, Kai, Nkonya, and Pains of True Love. Her talent and dedication have earned her several awards, such as Best Indigenous Actress of the Year and Best Supporting Actress of the Year at the City People Entertainment Awards in 2016. Emilia is also a musician, releasing her first single, Fameko, in 2019, followed by Odo Electric in 2020. She is passionate about giving back to her community, establishing the Emilia Brobbey charity organization to support the less privileged. Emilia Brobbey's charity organization has been actively supporting various causes in Ghana since its establishment in 2012. The organization has focused on helping orphanages, including Agogloshi KYEIWAA Needless Kids Center in Accra, Rema Ghana Rehabilitation Center in Kumasi, Abdullam Orphanage, and Patmos Children Home in Obuasi. Emilia is noted for supporting orphanages, donating essential items, food, clothing to orphanages such as Daddy Bless Ghana Foundation, where she donated 20,000 Ghana cedis and other necessities. Emilia has organized concerts and events like the Obuasi Kiddie Fest to raise funds for building children's home at Patmos Children's Home, which raised 6,000. Community outreach providing aid to the needy, individuals, children, women, and people with disabilities, as seen in the outreach events at Angloga Junction, Ghana. Emilia Brobbey's philanthropic efforts have earned her recognition and praise from her fans and well-wishers, inspiring others to support the less privileged. Therefore, today, as we are seated here, she is here to do what she's notable for doing. So with a round of applause, let us welcome Miss Emilia Brobbey. Pacho dedi kai me de aseda kesiye ebema Reverend. Say ene 24th December 2025. Out of his busy schedule, when ya daje ene abishiem. Sanso na catechist. Na me mame bone puno anopa ewie nyumre. Osi catechist me pe kuna fo me pe oma wo mu kuna wu. Osi mama selinya botre na me gada wo mo dia mawo. Ti catechist nyame onhira wo. Asori mpanifo ahia wa ha nne meda mo ase. Na me gina ha ena no pe ya. Sɛdeɛ me nua badi kan kaeɛ no. Mfire bebree a atwam na me yɛ adɔyɛ. Na afie wei
meyɛ m'adwene sɛ yɛ maame no mo yɛ nua maa no mo yɛ papa no mo a ɔmo kunu ne ɔmo yerenom agya ɔmo hɔ kɔ no obi wɔ hɔ a na ne du pɔn ɛno no nti sɛ buro nya du a kakra a mɛtumi ɛyɛ yɛn a yɛ nnuane a yɛdi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkɔ fie a mmɔfra wɔ hɔ wɔn bɛtumi ano aduane na wabɔ kyɛnku na wadidi no aka sɛ afei deɛ Emilia nti medi bronya ti megyina ha a masɛm yɛ tietietia mewɔ ha sɛ mede nsa abɛto akunafoɔ nsa yɛm na mama wɔn afihyia pa na afei kakra a mewɔ no mede awerɛhyɛ wɔn Merry Christmas ti mekasa ɛyɛ tietietia nyame ɔnhyira yɛn nyinaa na ansa na mɛtena ase no mepɛ sɛ meka biribi kakra ɛkyerɛ akunafoɔ a ahyia wɔ ha nnɛ menim sɛ yɛse awerɛkyekyerɛ ɛwɔ nipa ho na ɛyɛ yie sɛ wobɛware na wo ho kani ɛbɛfirim na ɛnnɛ megyina asɔre ha a sɔfo w'anim a mesrɛ ɔsoro Nyankopɔn sɛ ɔnyɛ mo werɛkyekyefoɔ Amen. na mesrɛ Awurade sɛ ɔma mo apɔmuden soronko na mo anigye bia afiri hɔ no ɔno Awurade ɔnrestore ɛma mo na yie ne adɔyɛ ɛni mo akyi na ɔno asafo Awurade ɔnhyira mo ne mo asefoɔ nyinaa ɛwɔ Yesu din mu mema obiara afihyia pa Afin committee there. Ehia sɛ ade biara yɛn nsa ɛka no yɛda ne de hyɛ Awurade ne nsa sɛ ɛne anom ne a yɛde ɛbɛma yɛ maamenom ne yɛ papanom akunafoɔ yi Otumfuo Nyankopɔn aseda ɛyɛ wo dea deɛ ɛwɔ yɛnim ha biara ɛfiri wawabɔdie mu ɛna nipa ɛde ne nsa yɛ ɛnenam mmeammea ɛna abɛduru yɛnim ha nɔpɛ yi ɛno nti na yɛsrɛ wo sɛ abɛduru w'anim yi hyira so ɛma yɛn nam saa nneɛma yi so mma a wɔnom ɛde bɛkɔ onipadua mu yɛsrɛ sɛ ma no nyɛ nhyira ɛma wɔn nam so ma no nya ayaresa ɛma wɔn nam so kyekye wɔn werɛ nam so ma ɔmo nya mu ahoɔden nam so ma wɔn mo nya nidasoɔ na ɛma nneɛma a ɛfiri ha akɔ wɔn fie ahodoɔ mu no ɛmfa nidasoɔ kɛseɛ ɛma wɔn beaeɛ a ɛfiri baa yɛn nso yɛsrɛ wo nhyira akɔ hɔ agyapa wo na nnipa nyinaa firi wo hɔ na wo nso na wotua yɛn nnwuma nyinaa ɛka ɛno nti yɛsrɛ wo sɛ tua yɛ maame Emilia Brobbey ɛka ɛwɔ wo ankasa wo nhyira mu na baabi a woyi firiiɛ wasan hyɛ hɔ ma mmɔho yɛsrɛ sɛ hwee wo nhyira egu so w'agya no ɛne ɔba no ɛne sunsum kronkron no ɛdin mu ɛnyɛ hɔ
tickets now. Yeah. Ano then? Picture. And television, oh, honey, this. Merry Christmas. Thank you. Mama, Afisiapa. And then we know the assault. You're welcome. But I'll be there to say. God bless you. Afisiapa. Go for it. Check of right. Mama, they direct them so that when they come, they will. Mama, Afisiapa. This is anything.
Margaret Jamfua. Amaniwa. Lisbeth Cantron. Lisbeth Cantron. Lisbeth Cantron. Bye. Anatevia. Agnes Prema. Veronica Fadjo.
mede aseda eni awiye ama yenuaba Emilia Brobbey se wabeye adefefe ama wonia anka enye wonu enkenye onu a ke bia anka bronya yi ebeye den ama wo yesre nyame insira edema wo amen eye ni so papa se wadwene ye ho etoda empempi no se obi efiri kromu a omma kromu ho bie mu da jese sabio ye de na mu eba nanso yenua bai wa ye nyame so adwuma wa kai ne nti ede ne ye ka kire no nyame srawo se wa kai wunti na waba abeboa akunafo ene awie de yesre awurade ne se biaya woyi free ye bia onsha na mu na ono ankasa wahye nwuma paase ewo mu no omfa enko awie pa emaye amen na de ono awurade no asese no omane mmere mu emma enti megyina mwana mu na madano ase na masre awurade insira ede amman enti yamompai otumfo agya ti asefo nyankopɔn yɛde aseda ɛma wo din no wona wode nsira bebree adue wababa wa mu na wama saa nsira yi aso aba ama ebi aso oma eso ɛdapa yɛda wase deɛ wode adom no yɛgya no ahyɛ wo nsa mesrɛ wo sɛ na difire ne fiba mu migya ne nyinaa ɛma wo wɔne ho ban kwan soronko so yɛne firi musuo ne ɛsan biara mu wowoa no ɛwɔ deɛ wɔyɛ nyinaa mu ne titire ne sɛ deɛ da n'akoma so awurade wo na wonim ɛgyapa fa dom no ma ɛnnɛ nsira yɛ a wɔde ama wo mma yi ɛho nsunsuansoɔ ɛntɔ n'abrabɔ so na onya asomdwoe wɔ abrabɔ yi mu migyae n'abusua nso ɛhyɛ wo nsa ɛgyapa hyira wɔn na hwɛ wɔn so migyae ne nnwuma ahodoɔ ɛhyɛ wo nsa ɛgyapa mesrɛ wo sɛ wankasa ɛka ne ho na nnwuma a wɔyɛ nyinaa ɛnso aba pa na wanya bi atoa so ayɛ deɛ ɛhyɛ w'animonyam yi obere yi mu yɛsrɛ sɛ fa w'adom ɛboa no na ɛma no kwantenten a ahoɔden ɛwɔ mu na nam so wakɔ so ayɛ nhyira ɛde ama afoforo bebree hyira no na hwɛ ne so te w'anim kyerɛ no na dom no ma w'ani so hwɛ no na ɛma no asomdwoeɛ nhyira yi yɛde fa Jesus Christ so wɔno na ɛyɛ awurade na ɔne wo ne sunsum kronkron no te aseɛ di hene wɔ mmerɛ a ɛnni awieyɛ otumfo onyankopɔn nhyira wo agya no ɛne ɔba no ɛne sunsum kronkron no ɛnyɛ awurade ɛne mo ɛntena otumfo onyankopɔn ɔnhyira mo agya no ɛne ɔba no ɛne sunsum kronkron no we de me de asida kɛseɛ ɛbɛma wo ɛsiane sɛ ɛberɛ a mebɛpie Kumase a mehyɛ aseɛ sɛ meretwa movies na megyina ha na mada me maame KYEIWAA Tutugyagu ase ɔno na ama mebɛpie wɔ borɔfo edu asase yi so yɛyɛ adwuma saa na ɔse meba na wompa asase bi na wontɔ na msɛ ei ma na Kumase deɛ mfiri ha o mɛtumi atɔ asase ɔse baabi a magye me deɛ no mede wobɛkɔ na msɛ ei maame KYEIWAA atɔ asase saa na mekaa na metirim nokorɛ ɔde me bae ɛyɛ borɔfo edu maame mpanimfoɔ mmienu bi
ɔmo wɔ station ne nkyɛn pɛɛ yɛkɔdi nkɔmmɔ na megye asase ɛna na mebaeɛ so atem so aduro me maame Roman mu na ɔtetee me nti na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ meba asɔre nti meyɛ obi a meba asɔre na mmom mentae ma na nansa mmom deɛ na mɛto kwan na menni ha nti meyɛɛ nam sɛ okay sɛ saa deɛ a mɛba na ɛyɛ me dɛ so sɛ mebaeɛ a ɔgyee me fɛw so bɔfo edu ɛyɛ asomdwie kuro na mebaeɛ so nneɛma akɔ yie ama me na mɛsan so ada ɛyɛ nana a odi hene ɛwɔ ma baabi a factory no asase ne wɔ no nkabom hene meda n'ase ɔno nso ɔne nkabom hema ne ma asase a meyɛ me nsuo factory EBIs wɔ so nti sɛ afe na so a ɛwɔ sɛ mehwehwɛ bɔfo edu ɛkunafoɔ na yɛdi bronya na meda ɔmo ase bebree sɔfo meda wo ne asɔre mpanimfoɔ nyinaa ase meda me maame ɛne n'abusua nso a wabɛte wɔ ha me maame abrewa a wate kuo wɔ bɔfo edu ɛna catkis deɛ wayɛ sɛ me wɔfa agyafo su baako pɛ agyafo su 1 ɛne me nua bɛɛ maame kae bra mebɔ randi asu na odi mu tenteman nti nyame nhyira ma Jane nyame nhyira wo me maame a ma tes asawura me ba sɔre no wɔ ha ɔbɛsa kosi sɛ asɔre de bɛpɔ ɛne me nua baa dede immigration officer me nua no na menim sɛ nano ne brɔfo ɛdɛ saa da kanɛ nti me da obi ase grade 1 Poleeno Zion Felix TT of Royal TV nyame nhyira mo and then Travis blog nyame nhyira mo beautiful little beginnings yɛfiri akyi na ɛnɛ yɛabɛdu ha nyame nhyira mo bebree na ɔnyɛ makoma so adeɛ ɛma mo Merry Christmas to you all.